Otufujani bema seye Otu ananta na yebisa bisano Orinti preku ati ebunti akonono Watuti abochi akomfine Otufujani awatopia wonkodomo na mefreno Yedile chedi msembe kuya saya nyesrono Sawa uno kwa dia kono preku Wakuwa wiyana mefreno Nana sewa uweni ni bago seno no Paya kesi ya kwa kaya mupa ibili kuyusugyo Doom TV. Yeah, you do. Ene yebepiem awo Manyhiaa na yeba ye no yehu se ubose a wode pada egu na ubose na adie na ama ubose etimi ama ubose yeti ama yebose nyina yeti yawo eye wa wase ade hyesem ene ba so na fa asachi eye busu asachi ene asenfo na nananom ne ba yechiri kru no mfi biblia atwam open so edu abi ade ase nya asa be ka ama no ko anye kodi ye ma ayo mas aso asenfo etina na no odi akunya firi mu ko ye na yesi ye akunya so mo mfa mo ye ni esiri rantam kan ko so be ye mfi na ye ti abra afeina Nyamia ya dum ye ba na fo training no kwe ode no kwe atu ba bia e mo say that ya ofa si ye nyina ye bi etumi ni ahode talent so me kan tam kese no so na ye mfa ye na ye bra ebu amaya ama bibia yenhye empempem no emra ensajafo ye bon continent ba bepie mu e wa ha no wadaro ma ene wo fa se no ejina dwom a wo ba ebebo nkro oden tam sane entam no sane esitie no ema yewra otufo se twa ba bi wo se nya meka se ede na botre ahihye mu no eba ye no empompon so no sabi ne mabo shire se mabo pada se modibem na sai na yewra ese bibi ede kire wo fa se yewra chile se ampa na asachiri for ya ni ade ase te se yewra o sile pensi ye wadi bida wa de ye o dia o penso ye na dama ase ise bremu ye hwani aye no to ye wa akiri ye hwe emra mebo ye ne mo enye ne mo nkasa emra yewra ede amamu ede afutusam na mode ene asodaba na mode ma yewra se nya ye propose ba ko fo so ye never nkabum kotra kromo ye ne asenfo na asagifo nya nkabum ne ye pani nya nkabum ye nya koni ye ne fa besom ye fa wa Asantehene yo mini ameda wase na asedanka onyankopon obosorobo na asase de ma mbepie Manyhiaa efie ha na animonyam a ye nana opemso a wa hye enne eye ayekofo akunya ye yompia kunya ye nananam bo edeto Manyhiaa ya efri ensam finhia aduonum enan ya konko asomu abre papa tibra ya nananam be ka che se ya kunya yira ye nyina obia mfa na ho den ne moa emra ne emepre na akunya na ye ne ajapade am se nana hwene ye no Manyhiaa de ye nkwa hokwa o se me de hye mi wagidie o nyankopon a wo som ne mu no se akunya na ye yompefo akunya ayikofo na ye dia na nye nana opiemensa
ana yi na kunya te duanafo no ebewura mu na omo ye ma a no omo ne ye na ti enu nti ana bie saa kwa no ye den e ma no ye nanan wamfi ye omua de hie omo ye da sabe enkoa kura odidi amaye enti asem no enamu namu abamfinhia miensa ekonan so ana ba bosome ba enkunu koduni ana be top nso anim na asem no openso no hunu ye no okase da bi meti committee na mahwe asem na asem a busapanin katia kan ebia na nokura pa bi wom ti monko ampa na nanom kwasiai ehhehye nsem no mu be da pa mienu ni ye baaye no asem no mu nokura nyina be dadi na dadi wiye no nya chese ayekofo yompe akunya no eye de hye ampa to open so ka chese yanko da pa mienu obesa afre yen eni na ya ebo ahenie ansana obiara efa kwa no so tie ka ahenie ba afro nyankopon cha na baaye nyame ene si hene edi ni pato amama ya na opim so onyankopon hira na man nkwa eni awieye onyame aman sin king solomon nyansa ne bibia no wodi sa nyansa na man di asanteman ade hye be pre adane nkwa e wa asantemam nanso opim so onyankopon yi ni maaye no enne wa me ehunu se Saudi asam ne yero so a fa bedan na ade bedan na ba bia no kura ne wo biara obame na pie entimi gina na mabɔ credit card di power sabin predi asana na opia mensa omaye yenkoa nanso se ne ya de hye enne onyankopɔn ama no kura bie wo mu no manhia ahimfie ya Asantema akunya kasesi kadwa so ama no kura ya dan adadi se ayekofo akunya no eye dia timinua se obusamia kakra metima ya dan aka ne mpeninsem na onyankopɔn enhira ye nana enkatia onyankopɔn ma na kukuduro ni nyansa ye ka bema enya bema ne bema ni di okotre besie dise nana no a kire se onyame bɔ no no ɔma na kukuduro to onyankopɔn kɔsum pagya no onkɔso pagya no na ɔpemso a otie na asɛm no onyame nhira no wo nhira no ɔma ne nkwa eni awieye amen yanhwɛ emra yewura dane asɛm no a yewura ehwɛ eniema mu sɛ rempe akonya no eye adehye adia no sɛ na wosi hu ne fa menua dem si hu ne sɛ committee for no nyame nhira wom omunya abotre sɛ asɛm na aba no sɛ kase etuminika wa hwɛ mbɛyɛ mistake wo mo tombo ase ewurawura mu a sɛ medical kan sɛ eba abosumi bɛ eduni ekoni du ba akoso ana wo mo di ahwehwɛ asɛm no mu a enti no kure no eye mmra omunyaaye ana ama no kuredie na bɛɛdɛ abɛdɛd na wasɛm etwa to a wo de ma yewura otufo sɛ to ababio ene nkyirima no efutu a wo de ma yo menua megyina sɛ nyankopɔn somfo yi megyina onyankopɔn nam ɛbɔ openso aba so sɛ nimdie ni nyansa osuru hini nyankopɔn yi ni ma Asanteman ya ne wofa ne nua ne de hye efiri mu a ɔde ne besi na banwa so no saa nimdie a ɔde ama ne finhye aduonu no no awurade ma ne nkwa ahoɔden wom na me kwaso sɛ ɔma ne nimdie ni nyansa enya kɛse na asɛm biara bɛba no ɔnkɔso enya abotre na ɔmfa nhwehwɛmu ne ba bia no kura no wɔ no nyankopɔn bɛ me na di nkunim masama meka kyerɛ sɛ onyame nhira no wɔnhyira na hemfo atranko nyina na kyeamefo nyina wɔnhyira na de hia ɔmo hyɛ na se nyina no bona ba sɛ onyame nto no nkwam wɔnto na de hia nyina nkwam meda wase yɛda sɛ wonya brɛma yɛ na wo ne yɛtwetwe nkwam ne kyime da ase me fana
Ain't back on ya. What I say? Ain't back on ya. I ran back on ya. Our man so and come. And I could not even fish up. And you are that woman. Yes, I can add you. And yes, I can add you. And Yanni now, Opiam and Sam, and then just a it's Yana, I am couldn't get a cassia at the mamma's mind. But I must say, what I'm going to from Reverend James Amankwa, I'm flat to matter that you pay this year precompet enemy. Whatever ma yenhwe emra you kojina ejom a yewura ukojina ejom ye TV ni adu ye TV na adu betrai Danasi. Ibrahim de Manyhiaa na yenkoye no maka. Kan bas na tu. Ye nanan ma konwa. Ye nanan na ko chichiri kuro no. Ye nanan ma hodo me yensa na di akonwa yi. E na omokọ ware ye de ekọ awale. E de kọ awale e na ode kọ ma ne wofa ne ma. Se na wo montena akonwa nso nyame ya adoma ye. Ya ne ya se ahye mema na sa. Na chese ya dam pan na na se nfa ma me ba be me won tena so nyame boa mlese mu mo pa e de amam afi de o muso mu akonyan ye ko ho amode gam ye ko o mu amode gam ye se mfa akonyan ma enne nyanyankopon cha de ne no ye ka otumfo ntankase e de gu o msese se mo se ne ani ade ase no e se otumfo ntankase kan tankase se ye ne ade ase ana pepa e de ne e ba otumfo ho nne nda no tumfo tan se asachirefo mo ni ade ase sansa asoma mo ka no emu da ho se fine mo ba ka konwa asem mo se ye ni dance ye nti nne otumfo ade a wa ya ama ye de ehun de ye nka na otumfo nyame ma na nkwa wo ma na ahoden wo ma ne ye ho koduro ankwa ne ahoden ene esre ma no wo Yesu din amen. Emi o se spele kwa na fie na fie cha. Maje ma konwa na na fie cha. Me ameka sa so obi afre me sa. Na na ta ekusi wo board. Why? Me na chichiri kuro no.
Ti ne wotum for the ato. Ya je ya de. Ya bona ba so. Nam de na fie che, na fie che. Say bi yetumi